Ewiase mompa nti edi pa ni na wa hwade a wode yabofra no wode mo hwe ebusiafo mo hwade o we nia na papa Stephen Adom twede ba ya wode na no kasa bekan ya chese Ghana sofo no mo ntiase no na wa abofra poso abofra wonnim hwe na wa mosima hwe wode hwe wode wasan so age fufuro hwe wode hwade wode ba ya abofra no hwe wode mo hwe ebusiafo mo hwade we ni sama papa Stephen Adom twede ba ya wode na no kasa hwe abofra ketekete hwe no ogbo so hwe se do odi so ni twam nanim wode mo hwe mo so wode so ni twa abofra nanim ebe Ghana eti we kura nase ne sei na nsuo na hwe nsuo ni fia atie ne ye de abofra ehyem mo si mo ye de abofra ehyem na abatan mo 9 months akontu adai maamefo no mo edi akura ne haye abusia munya botre me akohwe video na ache se Ewurade Jesus wode mo hwa abofra mo si mo kem na di akura ne haye edi ejidie tantanie yedene saa we munia ne ma abrofo yi be hunu sebi ya adwen no em sebi demle bibia ne se wo bonesu se wo ye nda wo kura pani kura se ye mouse nye de wo hwinso mu ya wo kura pani a wo waso abofra mu a wo di nso jam nani nti se ye mouse ye de wo hwinso se mo sima ye wo di abofra hwinso mu a nti wo nkem a ebe yo ye asofo no mu de mo ba ha bibifo mi hu bebi a mo konya mo gidie ne free asofo no makohwifo a mo mpa no kure ya ka no kure kire ma mo mpe papa Stephen Adom twede Biden na no kasa abeyi sa ehuni sa kasa we ni afiri wo still wa hey this is very bad edi jidi tantani abba arofo mesra mo share video no ye create awareness mo share video no like page no on like ya like na to safre wunu ya bi na on so hwe bi na on kaka kire abata no so wuncha sanse wunu asofo no makohwifo edi akura na ekosi wumi ya live battles ebusia ma mu de mu ebusia mu ye ni kobo wa wo hwe de ekosu ya enti mu hwe de ekosu ya enti we ye di petrol man ye we ya sorry edi ejide tantan kura ni Mr. Crafim hwe mo ma free came wo hwe Mura why we munia na yitumi trase awu se na bibini su ye ni po kamitela ne evenze Jonas Bessie ni English ni po edi ejije tantan kura ni na papa Stephen Adom twede aba abeyi sa kasa weni efiro still mu don na no evenze evenze obofo so friend obofo I said yeah the African na be chia before o maami ye before papa ye before obi maami de o before ma o e dey se mu kura na ekoso o mai mi e dey jimi se mi ni e dey adantan de ni e dey se mu kura ni orofo enti mo hwe de ekoso ya nti wei ni papa mu a nti wei oye
Mr. Afim ate. Mr. Afim. Yen o de mitimi hwe bi. Yen concept for froso. What did baby adodo? What did Yesu adi? Amen. What is your sabbath for? What's at the what is your diabo? What's at the so more? What's at who did the Basabas? Yes. Amen. Jesus. What did the baby? What did the answer? Yes, in the above for the Kuno. Hey! Where the Asher home crying? One of my best women could have and no home. Home! That's what I said. Maybe I say I'm a woman. Be a best piara. Medeshe, Mewrade, Menyanko. I mean, Papa dum tie du akasa aye no. Okama koma to me yem. Okay. E ho anam say, me nkasa bi. Me nkasa bi. No so ama me assurance say, obe friend mpanyifo no mo ne boys na kasa. Sa ade na omo ye no, omo njai. Okay. Because ensuro burunku ene so no dokono. Ye nyina ye one family. Enti se so omo doctrine na so ye nso ye dia. Ene kwa me ne so fa dum tie du akasa aye no. Uhunu ni say o kyerɛkyerɛ me nyoma bi ani so a ma me hunu say yes panyi de panyi yeah sɛbe obi dinkan na sɛ wotoa no na akɔkɔ duru ba bi a waduru no na sɛ o kasa kyerɛ wo a uhunu sɛ woni mu de sɛbe di onim toɔ ne yɛde ni di ɛko anim. That's right. Eti me ma me ye me hu kokoti sɛ me ni nyina na wo ministry mu da bi Yesu Kristo na ho brase nti no call my John the Baptist born nesu. But John the Baptist share no or can say the obey or so cinema. No or casun sum munsem or can munsem and a sofa which be a mametias says soon sum a you sum sum. It's ye Christo for ye ye sum sum. Name ye dear your home and written up a John the Revelator car say no when you me home. Yeah. Aha, it's ye Christo for yanka sum. Nemum akonfo na ka sunsum eni ya honhomone omo yusu omo practice sa na na ka sunsum but ye ka yes that's correct. Intimisua de bebre ya no pay in fact manage pa who say he's loaded yeah adwen eda ni tirim no wasua de wa chechem no ma we nyina achi na waka makoma to me yam a edi ebiem. No kura me wiase ma me wai oba wo dokun sa papem sa bone me wura me de me hwawa asa Yes. sana mete. Amen. Ma bottom ama Jesus asian. Amen. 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 Menem die besie. Adasem say nyame. Sana eboa Moses anka Moses kwaya Ghana ni anka alam so ayo ka Egypt Israel for that so Egypt abapemona in Sri Lanka Israel for say Moses anya Ghana ni Moses aji nyame dia wo ne da aso de nothing kenyin nada ema nyame owo say hey bibie besi ababro me Mose ma adwene na mente ase en firi babia se Nyame mena na nyankopon Abraham. Hallelujah. Ade nkwate a wotimbure monkwoso a e Japan na ede wodua so o ye Ghana ni anka ade na ede sa Mose ya dawase se wa meye menana anka Israel for that so we Egypt maybe sir hunu dia bradwe nta e Japan da wodua so nso adua na haban hye what officer Ghana ni a
Odidi basa ya. Jesus. And Quebec said, Hey. Quebec said, Pay. to obey now. Hey. Hallelujah. Kwaju obu fasu free be podne su behwe fam bubu ni sirem. Kasa brenko yusu piare crutches. Yes. Nya hu ase agu nanu aka ho. Sampa. Nya hu ni chese wu hunu biribi amba. And so what? Are the biribi asa dan. Nyame. Wa hunu. O kan say ye nyame ni nti ade ne so ye dan. Efre no. Enu so ye nyame. Yes. Ogidie na agyew enkwa. Onsem kase pa. Adenti na ode na tinka etumi mas ade ne ye nyame. Enti so de watinka ade asusu negativity a de na mra so. Sir. Se wade be ye ya. Na wala. Yes. Yes, Matt. Ghana Christopher, mwana mwakumo, mwasemo, mwabepemone. Ojidie na jewonkwa. Oh, Jesus. And yada na onjie dia ne pendi na dia tantaya wo na wojidie. Obeyare. Think positively and do away with negativities. Yes. Amen. Amen. Wenti ana mitumi free afa endobena ayi Yesu moja efrem miami gidie match efrem. Yes. Abusiafo sɛnea medi nkan meka no yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra na wonim sɛ ewiase bɛda hɔ nipa papa maka kyerɛ sɛ ne ho yɛ na ɛno ti sɛ Yankopɔn yɛ wadom na ɔdɔfoɔ sɛ wobɛhyia nipa papa na wabɔ mmɔden sɛ wobɛyɛ dɛ wobɛsɔ no mu yie yɛtie ɛyɛ nsɛm a nnuanom yi ɔmo ka ɔmo pa kyerɛ sɛ Yankopɔn ɛna ɛyi yɛ papa Stephen Adom Twɛdi a ade ama yɛ ɔwɔ awiei mmerɛ mu sɛ ɛnam no so na ɔman Ghana so ntumi ɛmfa ne tam pefra yɛnnua sogyani ɛkyerɛ sɛ nipa bɔnefoɔ bi ama kwan ama nipa no mu abɛwura ɛyɛ the New Jerusalem a papa Stephen Adom Twɛdi a ɔso wɔsi no akɔwura hɔ na kɔwura hɔ no nia ɛne sɛ yɛ a Philadelphia no magye sɛ adehye konkono Philadelphia mo si ewu kurom ene enumere metia the voice of God Stephen Adom Twɛdi a ono ɔwɔ ayɛ na ɔwɔ abrempɔn mama J2 ene enumere me ne Philadelphia man nyina na ebedi nkɔmɔ na Council of Royals me pamokyɛw na nanom mpanimfoɔ ene ntene ne akuni amwɔ asafo nim papa mesrɛ mo me de ma asɛm etum anim ɛyɛ ma asɛm hia Philadelphia City ho asɛm na mebɛka ne sɛ die ntina ma meka saa papa de Philadelphia City no asi hɔ ama sɛ hɔ yɛ kronkron bia a wɔ sɛ yɛyɛ kronkron bia na yɛyɛ ne nya mpa ho ntoma security foɔ na ɛwɔ hɔ no atimi ama nipa bɔburam akɔ video de video no aba bɛto abɔnten abere a ɛnyɛ ne kwan so no enti mesɛ mpanimfoɔ sɛ mumma mani nkɔ security foɔ na ɛwɔ hɔ no asada de no mumma sɛ nipa ntimi bɔbura mu ɛtim kɔ mpanimfoɔ mfrɛ ɔmo no ɔmo kɔhyen wɔ mu asa na yɛ too late enti kakra me pɛsɛ meka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ mesrɛ mo pa mo kyɛw mesada me nsa yam saa nneɛma na ɛkɔ so no mummeki sure sɛ deɛ asie mutu ɔmo fo a ɛmɛ bi nsi biem na obi nim akyina sɛm me ba asɔre emere bi ana me ma asɔre wɔ no me bɛte esi ɛsɛ anko obi de body funu bɛto papa hɔ ama ya de akɔka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ so wɔde nipa na yɛ adwuma wɔ hɔ ana sɛ yɛ ne kuro sɛ kontompo ɛno deɛ me na me ni obi me de ate sɛ na mete enti sɛ mumu obi kwan no owuram no ɔkɔkɔ yɛ bɔne bi ɛwɔ hɔ na ade akyi na nipa no akorɔ no asa kɔfa police for me kɔhwɛ ade a me ko hu ya na sɛ ba sisi a na iba sɛ ba yɛ bɛba na so obi da hɔ ana so obi akɔfa biribi sɛ bi a koke kura na wɔ hɔ ana sɛ wi na nipa kora akɔfa na ɔde akɔto hɔ na ɔkɔkyerɛ police for sɛ papa no kora no wɔde li wi ana na ɔde li koke a asɛm kan ɛne yɛbɛka nti sɛ kɔkɔ ba saa sɛ ekimu a na wo no a wo de wo script na wo ma akwan no wo de wafiri hɔ kɔ fie o na papa Stephen Adom Twɛdi a ɛna ekohyia kɔɔto ne ade ade a masa yɛni abere papa nyamesom no ɔde aba no ɛnyɛ concert ne yɛyi nti nipa koro ofiri sɛ wo yɛ adwuma no na wo de eboa hwɛ wɔtan ɛne asɔfofoɔ pɛ papa yi edi enti na mo lai obi a ɔnkɔ asɔre wɔ hɔ na wotimi ebowuram na otimi kɔ yɛ saa ade no me wɔ ha kura me ba asɔre ɛwɔ Kenya ase hɔ me ba yɛ ɛnyom kora ɛbɔ na papa kora nya maaye me kuta me phone na me video mu ho wɔhyɛ bɛso me nsa twe me nsa sɛ me fa phone gye botom aha yɛ video wɔ ha ɛne ade na me ka ti kɔ hyɛ bɛbufuo no
sɛ yɛ saa kɔnyɛ saa na wɔso ne mekasa ɛkɔkɔhyia a ɛba sɛ mebufu yie nti ɛkɔkɔhyia ɔmo mpanimfoɔ anim ɛyɛ wɔhyɛfoɔ panyin anim ana ɔmo ne mekasa a yɛ ana abɔ nipa akyerɛ nam de metwa aso ɛhɔ koraa na wampene na baabi a ɛyɛ mfa ma yɛmɔtumi ama nipa no kwantumi ama no akɔyɛ ne adeɛ ɛbɛnfoɔ mesrɛ mu saa sikitifoɔ no a na ɛwɔ hɔ no momfrɛ ɔmo na monkɔhye ɔmo na mumu so ade kurenti ɔma nipa no bɛwura mu asa na yɛ too late bɛnfoɔ mesrɛ kakra a mepɛ sɛ meka ni ɛma obi biara nhunu sɛ adeɛ na yɛyɛ no yɛni abrɛ sɛ bi adum kyɛ bi a wama concert yɛ wa asɔfofoɔ nneɛma ɔmo abɛyɛ kurom ɔmo de abɛdiɛ no mimi sɛ apono ya na social media ya mempɛ sɛ mɛba bɛkasa wɔ so ba de nneɛma si kontina afei da mi so mɛsi fam nti misi efiri na ho kɔ yi wo nipa koro bi a wobɛdi nhyim anaa wobɛdi nsɛnhunu bi ane adeɛ no yɛso yɛ investigation yɛbɛhwɛ baabi a wonam bia no yɛso yɛbɛtrako na afei yɛhunu sɛ yɛde wama mmara ɛfiri kurom mmara na ɛyɛ adwuma yɛmmu obi bia mɛtiatia Philadelphia ɛfa ahodie so mesrɛ amanfoɔ mpanimfoɔ mesrɛ mo mɔmani nkɔ saa asɛm yɛ a meka ho mekyia obi biara yɛwu a ɔnka mo obi for Steve Media mekyia mo ma baa sɛbi obi yɛ nneɛma bi ɛte saa ayɛ a momma yɛnkora so na ɛntumi ɛnhyɛ nwumunyam nkɔpem tam yɛbɛwie sɛneɛ ɛne da so yɛbɛtɔ dwa sɛ ɛyɛ Church of Pentecost in fact ɔmayɛ adewanwa bi a ɔdɔfoɔ wokɔ ɛyɛ social ne media no so a memaka sɛ nipa bi a ɔbɔ no mmɔden wɔ ateasefa asase wi so no yɛn nso yɛbɛmaki sure sɛ yɛbɛfa yɛ kasa fidie so na yɛ promote no na ama ɔno so no nnwuma pa a ɔyɛ no so ayɛ dɛ aso ani na mene wokasɛ deɛ Church of Pentecost ɔmabɔ mmɔden asi ɛyɛ abrea biayɛ ama ɛyɛ Ghana in service na wohwɛ nnwumadi a ɔmo di no hɔ a don't say yes asɔre no ɔmo bɔ mo mmɔden paa ɛno nti yɛsi nipa papa ɔno so wɔ ne yɛ dɛ yɛsu pia no nti ɔdɔfoɔ mɛsrɛ sɛ mobɛhyɛ dwumadi no na awerɛkyɛ afoforɔ